pese a Mr. Mutimi hweme na mahu se omonya noise no enti no omubu afu kakra na me so ayesa na basa enti basa na mapie enti mepie kwotena bontena na bontena kura no agya ba bie ne ho amefa ade ne nka me ho ahom no ahom ba bie mefa bia no moduro ho yehwe yo nuase de oka no yeah amwa entia yes nananom nsuo ene de akeka ho se ne sitie omo ba no ebi mfiri he na omo kase omo tena bia na se omo bom mu no onfere mfiri ba okay me dase ba bia omo firi ba no ebi firi ye krom ho anafo sa omo ye nsuo na omo ye de omo wo nsuom omo wo nsuom that day na omo ba me so no no mo aye se omo ese ataban bi wo omo chi ataban wo de omo wo nsuom no omo firi nsuom ne ba yo omo ba no omo ataban no abonyu no nsia asa frafranto asa na omo 19 sen ni papa o omo 19 sen ni pa tintin ya na wo omo chi sei na mo ataban ni different say abofo pa no a me hu bi di kan hu no ye white no ataban no nko o se hu abofo nyina ahese no abofo pa na me di kan hu no abofo no me hu no ba ko pe omo boso won na tibia na aye oba tibia e na natade ye hye ne ye white e na ataban mi no esinachi ekosoro sa e na ogina ho ntakra ahaban dabi takra wintimi hu se nya aboa bi ntakra o se de mo se sa ataban no esinachi no mintimi hu ade a metimi de susu se dade enye dade na me sa ataban no so wodi tuje sese bi obi ai akroma de bi o se je be yo eno nko mi no pe enne esinachi wow enti enu firi ho no ene ke se enu madwene firi samle ne ho na me suan se me mfa bibia anye bibia samle obi kan boni minim boni bia di enti oba obeyi ne ho adi kire me na se me maame bae no se me maame nti na oba ye o maame no maame ti ase na maame ti ase oh okay enti me maame pie ba bi obo mpaye no opie si abontranti mpanifo na me no mote o gadi mu hodua na se ho no me ka kire o mo no mudi matem sa akora boni froko de ba ne wahu enti ba ya ba se me ko frɛ me maame na me maame ba no na o se besen me nko no no kora wahu enti no oba no edi ehwe wo na o mo firi nso mba firi eye wo kura na ba ye no o mo su esu ti sen o mo firi saa ekrom anafo no e ba ye no na abo anwumre no nsia na meteme mpuma chi enti me ho se o moduru edwam ba bia ye ekrom ye bia da ba ye o ne friend say ukrom di say sakra ono ye okay ena o mo firi ase ho ba no nsu ahodo mienu bi wo ho a na mpanifo bi soso ena sum sa nsuo no na no akoye se ayesa busua bi ade bi enti omo ba na omo bosuo no aye ehye omo ntade ehye omo no hyenhyen ketenkete kalas bebre na pretty sense no kan say ensrama no say ensrama se de be de prugu fomo no ya san netie enti omo ba no mo ye maako 7 enti 7 no me ye madwen se me hu wo na me ye fast be wura fie enti omo wura fie no wo mo amma me de moderate omo call ba bia me kire wo say aha na mpanifo bi etitie no dem no mu ye face to face no e ho no mu di kan wurae ekururafo no yeah mu di kan wurae ento mu wura kwansin e no mu bobo wura me dem na nkoni me mu wura dem a o mu ma edan inside say o mu wura dan no ho na ese ceiling ade bi akata o mo so enti say o mu ba he no na obi na sunsun bi na afra o mo say o mu mra na o be ha me enti saa panyini bi na me te ne nka say akora no mpese mu kunu ma me panyini ni say saa panyini adade no America no adade no adade konfo bi say e be ko ne nchen enti panyini kan saa asem ne kire me no na mahu oba bi kan na oba ndie mintimi monidin enti me hu na oba ne say papa me wan ntimi ankuma akora dia na say akora be ha yi asem oba ne kan no ena saa honhom no mo bowura dem o mo ye ayesa abofo mo ho hyenhyen no agya me da me mpa so me da ho kwa me da fa ko saa wanawa ansa na me da ko hye empa no fa sei no mo yo motaba ne sei mo nsase ya sei ya o mo nyina o mo to mo nsan sei no mo to mo sei na begu empa no pepepe afi ne ma te ne ba ko wo abofo no saa abofo no mo gyina honhom no mo gyina wo no asam ba ko kan ade obi wo honhom ani wo ha na ne de ye enye ye atema me te ye no enti me te saa asem no ena panyine ne se mo de mo antimi a mo mesino nko na mo beje me se na nkofo no ye se obeje mo Ghana yen ka 1000 cities 10 million na panyine tua 10 million ma o sunsum sika o sunsum nyina wo disika o sheda edumba omo to kokora no mo sukura o mese tua ka papa ne tua sika so o mo nyere o mo ento mo ye o mo gisika no mo antimi no ena kwa hop lokoi no mo ko ye abofo nyina firi dem o na foforo san be wura mpuma mu ti foforo be wura mpuma no mo sha atade white o mo su firi o mo so sa ayi me hu ba bia no mo firi o man ka bia o mo su firi o mo so an ka bia o mo firi ukro mu o so mo firi na ba yo so mo so ye de na mo so ten kan so ye de yo enti o mo wura mpuma mu to mo jegira mpuma mu ho no o mo gina ho na ansa na me da me ho
ɛna ɔmo so yɛ de ɛsɛ ɔmo yɛ bia ɔmo yɛ ɔmo ntimi na ɔmo so pa ɛna ɔmo kɔyɛ nti ɔmo kɔyɛ no na sɛ afei de ma nyɛ sɛ asɛ mo ho yɛ atɔ me na afei me tiri emu yɛ bibi am sɛ ɛnti yɛ bɔne bɛyɛ na mayɛ obi menyɛ obi bɔne wodi mɛhwɛ ade kora yɛ sɛ ba nti ɔmo nyinaa kɔɔyɛ no na adeɛ kyeeɛ no na me fi sɛ mayɛ free ɛgya afei ɔmo tu enuro paa sɛ ɛdura yɛ sie na fidie mu sɛ powder different ɛdi gum ho saa ma me ho timi ho sɛ me ho hyehye me enti ɔmo yɛ ɔmo sɛ wo dadaada na ɔbɛtena yɛ no enti saa de na ɛha wɔ no wonkɔnkɔpɛ ano na wonyɛ ɛho bibi na womfa nyɛ adwuma na asɛm bɛ na mo kan okay mate saa no nsi wodi a ɛne me sister mo yɛ adeɛ mo de me kyini paa asɔfofoɔ yɛ kɔ ha yɛ sene ha yɛ fa ha ɛne sɛ deɛ aduro ne sɛ ne kan ɛdene enti sɛ meni obi ti krom o na sɛ baabi wɔ hɔ ne nnua yɛti nnua mu yɛte hɔ sa ne sɛ dua no mu bi pagya si a na mehwɛ ne din ɛfɛ obi ɔte hɔ wɔka kyerɛ no koraa wɔbɛka sɛ bi awoboa na mafa ma adeɛ nti krom nnua wɔ hɔ a ahohom pie firi mu no na nokora nyame anim bɔɔde a yɛtwa so sɛ kura sɛ tin no edura na adwo a ɔmo nyina dane ahohom piepie bɔɔde a yɛtwa so sɛ no me sɛ agya krom ɔnyɛ yi so a ɔmo ba ɔmo de bɔɔde no su na ɛba ansɛ ɔmo fa bɔɔde sɛ me kɔ no a mehu no na bɔɔde ni so a yɛtwa so no wobɛhu sɛ asɛ obi kyanteama spirit bi aba na soɔ no nti meme do na ade na ɛkasa nti ɛkasa na ɛdane sɛ aboa bi watumi dane sɛ kraman ebi wa na dane huhum bi wa na dane nipa bɔɔde no agya bebe kasa bɛn ɔmo ka no Chinese Hong Kong India na tons ana asante kasa ya na ɔte kasa ɔmo ka no ɔmo ka kasa bia sɛ asante kasa ya ɛno nko a ɔmo nka kasa bia nka ɔmo Jesus Christ of Nazareth empenifo ɔmo nka kasa bia sɛ kasa we nko a yɛ kan ya no nko a no mo ka openye hwɛ de wa ase ekuro bia wo nsuo ana bosom bia ɔte ano tete no sa na ne nim ansa na hom bi bɛba kuro bi no ohia ɛyɛ nsuo no ana se kuro no tumi ɔte so na obusa na dia ɛma ne de ɛba ɛyɛ kuro nim kuro no bosom ana tumi bi wɔ kuro nim a wote wɔ bia sakra wo no timbe bo ma ne sɛ ɔhawse na ɔde brɛ no na sɛ no yɛ bɔbɔ no kɔkɔkɔ enti ɔba wo nkyɛn oti amane bi sa ɛwɔ sunsum ka sɛ esunsum bedase ɛne ɔmo ba me entibi sa na bia de metie no mo ka fa bia onipa bi ho na saa bia nipa no ɛsɛ me kɔ no so na mekɔbɔ na maneɛ na ma dwene ho sɛ menkɔ maka sɛ nya de mekɔ kuro no bosom na sɛ ahom na ɔmo ba sa ahonhom na ɔmo ba no na wan no adade na meka no wɔna ayɛ sɛ wɔna ayɛ leader ɛwɔ saa ahonhom na ɔmo ɛba me nkyɛn no nyinaa na saa no so adade na metene nka no na madi kan ate saa spirit no nka ɛwɔ baabi a me yare dem kɔtɔ ekutuku mu no na madi kan ate ɛhɔ saa spirit no nka ansa na meba ama adade no ɛde na ade bi ba me nso a wɔno agye saa ayi no nyinaa ɔno na meka sɛ musa mi no mede saa musa no efiri musa ne firi kutuku mu hɔ ɛna baayɛ uno ha enti musa no baayɛ no obehunu papa no ɛhyɛ nano abrase ɛna ɔde no ho ama papa no ɛna papa no ɛne ne nam esoro ɔmo firi wiem a no mate asifam ɔmo ti sifam a na ɔmo kɔ akwede osoro ɔmo kɔ seconds sɛ me bia ma no kan wan na ɔmo duru hɔ enti ɔmo kɔ a na ɔmo kɔ hyɛ ade na ayɛ white ne na teta wiem no ayɛ sɛ ɛdan ɛna wɔ hɔ ɛma hɔ enti de nam soro hɔ no nyinaa no anytime bia no sɛ me yɛ ade ɔmo mpa na sɛ ɔmo ka sɛ ɔmo kɔ a ɛnumu na ɔmo hyehyɛ sɛ me yɛ bibi na sɛ ɔmo bɛba a ɛnumu na ɔmo wɔ nti ɔmo pie mu sɛ ya ɔmo de ayɛ sɛ ntoma akyekyere yɛ ho ebi de ayɛ atadeɛ ɛna hyɛ nti ɔmo hyɛ mu a ɔmo timi fa sɛ bimtɛ sɛ nipa nsɛsoɔ etwa no picture na da hɔ na ɔkasa ho nti sɛ ɛba saa no a na ma yɛ din na mete hɔ na mehwɛ na metie kasa na me ne wɔ mo ɛka no nti sɛ ɔmo ka asɛmbɔne kyerɛ me a menkasa ɛna ɔmo so yɛn sɛ nkɔmɔ bɛfa madamfoɔ enti asɛmbɔne a ɔmo ɔne nkora no mpani ɔmo di no wɔ soro hɔ no ɛne asase so no nkɔmɔ pɛ sɛ mebie na me so meyɛ a mentimi nka enti ɛno no ɛnka yɛ ama me yadeɛ koraa ɛba gye sɛ metua makoma honhome ɛmɛmfɔ nsa nka ɔbɔ okay ɛnka meyɛ tua home bia ma manya yadeɛ na yadeɛ ne ba ayɛ kɔtere kɔ mekɔsi sɛ meyɛ si a meyɛ sɛ deɛ ɛwo so enti metua me pɛ sɛ mete ɔmo kasa no maka asɛmbɔne enti ɔmo yɛ ɔmo se ɔmo kasa no ɛyɛ sɛ memesua kasa no bie ebi sɛ deɛ kasa bɛn na ɔmo ba kasa na ɔmo ba agya ɔmo mioma no tons ana nyɛ tons ɔmo ka kasa na etwitwa sisi ɔmo sɛ sɛ ɔka asɛm no wɔne ha ko se din ha ɔsa na ɔmo keka ho na ɔka asɛm a ɔka no so ne nyina mete na menka
ma edi na me da ho enti ahonhom ne ba wo se on se kasa na ye ka no wo ti wo ye so wonka bi ye ka wonfi ye ka wonfi na me sa kasa nso ne kan ya mintimi nsua sa kasa no e no mo ya no ma ten bi afiri me ho na me ankasa matimi anya me kasa me no kan nti omu firi me nkyɛn kɔ a me free e wo bibia me ye ho enti dakoro nti ma ka omu ye no mo se wo ye brɛ wadwuma na ye adwuma ye de brɛ wo no why wadwen se wo nya adwuma no say ah enti last week dako e na abrantie bi no kura snap we kromo nipa pa we de nipa na yakoto ensa wo efie bi na sanse na yakoto ye no ye be no no moy omo ye no so anom enti me ba no e na me tea noise me ma ne mienu sunsumu number omo aka kire me say me nko abrantie no na me nkoje ensa na ekura ne snap no na me mfa nko fie na me nka kire abrantie ne say saa ensa na ode koma panyini ne say onfa nko nsumu nko dan ode ko dane dua no me menye snap na omo dane dua na ma akura no na me say na sembe ni na me say na menyi ni sika na e de na mo dane dua no ama akura no o se chinchina me nko no ma nko de enti ba fie no na mbobbo me braba ne braba ko na me say bra sem say na masa atene mo asomo na me bla say agya na ehwe ni ye na e bi o saa de a o maka che obi bo obi dua obetima ye ho adwuma e de ama ni ba koro enti ehwe ni ye enti e ba saa no me ba fadi mai bi ho na mebu saa no say papa ya na me tete noise na me ntiase timbe say oboa me enti panyini hwe manim saa no wo say me ntwa sika sei na wonyi ade no emfiri me so na bo oboye no agya ma enti me komi fa nipa mienu kan mo say adanse die enti enti panyini to saa no say abrante da bi spirit no a odi wani mu no say obi bo obi dua won edi kan befa mo hwehwem ohwehwem ne say emfa no ho a ana say na hia no ato ama sebe ina na makomfo na say abosomfo no mafa saa de no na me se na ade ayi ka kire me se omo dane dua ma akora yi na se omo ye dua ho adwuma awo mabrabom enti e ba saa no na panyini ka te me nkope sika na me toto ne ma bi na me si yo ti me kwa no sika ni ho ti me ensi obi na me se no waka asem papa se awo manimu dia ene e mehwe enti ja me tu ho no ana nte me te se obi kasa radio so a na ye sunsum mu nsem a na ma frɛ no ma busa no ene ye se enti why man a make us a friend no allergy some hwan no e no ka kire me say ya me ntobabo na me ntondwura na ye si cross enfam to kan na me banyini pa ade woni me say me ye cross ho adwuma na me ankasa me papa mate so fa no si ho na me sam famro wachi ye ta se e ya won mu na omo bo no ebi wo ho asabi omuma nimdie ntomo wo ho a ebe na otwika na se wo ka mu nimdie a otimi ye ka ebi wo na ebi a okuta bob a o hyeran na se onimbob anase electronics won nimdie obi won so okuta janye se oyokofo obi won so okuta ye doso na okuta pian obi won so okuta ntofin ni sika ni agudie obi won so obeba nso na agudie ne ade bobo no obi won so okuta nsuo na gukram na ode aba obi won so okuta ahaban na ahaban so bobo no ho na ebi kata ode bi ato eye bese menka ne sa empenifo ne nimdie me pa kire na won so de aba obi won so asabi ofra kente ena dom ena sadi nachi obi won so obeba nso no okuta jan kraman di nanim die dia mbeki kan ena ba wanim medase rom so mujuma die ne sen medase pa die wo kekan ne die obusa me nyina no eja bebre ewo musa ebi ba omukura se abapa dua pa akuma bisa ya ne kura no obi wo so oba okura ade se pot kukuyo ya ne kukuyo no odi besi edan no ho a na ntakramoa atwa ho ahia wow enti sai kukuyo no oka asem bia na me ya na me mpese metie o masem ntino oka asem bia ene ma etimi firim no ete se entontom pa bebre enti omo yesa na omo suma saa se de entontom na ewe me no enti me hwa na wasan aka bibi na ade no emu ana agyae enti ebi so tumi topia omo topia no a ba bia ada me kire wo no omo topia pia no besi wo se kim neja ewo pia na no ebe dere saa mama hu se ade no ankasa adum ene bi wo so oba abro no ma black and white na abesi fie ni mfimfim esi wa kakra no wosan atu no ko ene bi wo so me ko hia no ma hia bia wo kakra ka black and white saa no onso so e bia mehunu no no adan ani na onso so eko na sunsum no omo ba ebi krokra haban
ebi wona oba okuta haban okuta haban na haban odwefo ya ahaban no ekura no me hu no bosuo se de sitie na makasa me hye ne nso na me de atumi trimu an maka ebi ena me so wo mu ya wo mutumi ka kire me se enti bibi ye me a ade na me mpa chew na omu nyaye me so me ya me se empaibo na mabo no ase me ya atumi empaibo na ato akran na maba be di omu achi sa de ene empaibo no me ntonkone enti ba sa na wotumi se ebi hye fugu na yi kansa niema bobobo mu nan se kom sidie ne bobo mu nan se komfo ne bisu bi bobi trim ne bo wan wo de haban asuna no sei na so ato bese ana ato bese ya enti die wo busa me no ni nyina o mu de ba na o mu de ba o ba bia me ankasa be da se me da me hunu die o mu ye me hunu die ni me bia me se ya wa bonten dia na me soro na me se me pia na o mu abonten nyina no mi ti se abonten no o mu aka mu nyina ko hye dan ne ho ama de me no fie obia no ma ye wi nti me wi amasan wura de mo masan piapia ya akese adwuma bia o mo ye no ho bia no o maye ye hwa de wa ye tatete se eye ahomuri bi ya info o mo ba na ebi mu gurukete no mo bonwom na mo sa ende hata ma mbesa ne de enye easy anwade o mba je no ebi si wo ho bedase na nwumbe na mo bo bedase se de ade ni sitie no o mo a mehu se o mo bokete no ya na mehu o mo osoro keteno me hu mo soro sa o mta pakam aja na o mo nya se bia mienu ana amiensa bebre esoro ho no me se eye ensuo ne kefi tani mu a kafro nka mentimi mfa me se mpia se na nka ani ate keteno o guru keteno osoro yes obi ana ndom aja on se ade no so wo gina finfin se apai 4 bonkum ni fan wani mu ni wachi sa we free ha no aba bonkum ho no afa ha no ma ba ha no afa no nyina ko hia enti se me free se ono ba mamponten kwa ba betade a o mutimi aguru ketene wo soro sa ma mia mitika mu no o be gura maka ni sun kura yesu no menti o no yanze ketene wa o be bossa na enwom be na o mutudi akiri na o mo to abibinwom na on se ndem ka se abibinwom ya na me mfa sa ansem no enkoma dwumi se asemiti a ebe ha me enti ba bia meduru bia no na o ma frɛ me wo se na wuntini ebe wo ye dibochi ba bia boko bia de oboko ne yasan de bako fie me se okay sa na mo ka dia me ni problem enti se unu se matwi baabi makogina baabi a o me gina wiem asense wiem o sa ye de o me ye bia agro bia o me di bia o me ye hwie enti de me so me ye hwie no na makoforo ka no o mo so down money enti ketena o mo goro no ebi kuta ajan ebi kuta tuo na o hene pombe na ti akonya mu a oba your friend say okay o mo ba ni nyina no panyin no amebo ni gin no adade no wona me se o take in charge o ye bibia enti wono kase ya ese o mu di na di so na bofo ba ko a me kase na suspect ba ko a me kase o wo soro o tia esoro se ya na ensuo ati adinanim tutu se de epo asoroten eworo no o tia mu se ya bofo friend say me mu aja me mu se obi adin o me de me mpa ya me bosse nya me se sa na ema na be firi ho na tie meka no sa bofo no sa na sa honhom wo no ba na mahwe se eniema bi ba wo fie nto tisi fie ho a wo kwa no pe wo tisi fie ho a won no si fie na vibration ayi bi wo so me na wo so me na ono ba pampan won ho ai se sofi first by se ayi bi ye wa na ye de srasre mu no wo kenka babru kra sofa na matene cent enti ade bi obeba bia obesi fie obia no na wonta ma basabasa enti wono kan ho wosoro ha adade ne nkrofo no a omo eba no mu nyina timi etene efa baabi oba adade mu dwane omo nyina fa baabi omo nyina dan ya ni on so no ndom ana so no nko a wono ba ne ndom kakra bi wono ba ne ndom kakra bi o na nsem o eba se omo ba na nsu oto papa nsu oto eto no afi ahonhom a papa bibi wo wiase o ene e kan sa no nsu no to a nsu no to soro ho no ahomom be sane free nsu no ba fom no ahomom be sane free nsu no ba fom no enya asem keto ana honhom no akasa so nsu oto a honhom ankasa omo to nsu wo ho omo nsu no moto no eba ase begu fom ma obi ahu no na se omo ye ma me nsu bi kwam ko hwe tugu eba foforo no mi ko hwe tugu omo so mo beto nsu ade nso hu se nsu na eto ampa wo mi hwe mi nsu tugu ese mbe so nsu me ye ya nsu no anyama nsu so antangu fom wo enipa so na titi hu na me se a we nyina ma di nsemfo amatreko eji eba sa no na me dwere hu ko akire se da bi ese me hwe me hu su ye nya sa ankofo o me sisi me enti omo to nsu no sa no a ewo honhum no a me gina ho a ene na me da me da mu a no mpe so mo hunu me a omo timi ma
me dem ho epiepie nsuo na onipa dasani se oba oni ani ne de unhunu bi me nko a na me mehunu enti e ba me nkasa ma edin na me da ho to mutumi pu ayi bi ti se entutuo esan gumi so saa na se me da ho kakra bi enti mutumi fo me dem ho nyina enti se me sori firi mpan so na me tie firi mu se a me hunu saa de ne bi me da ho de na mo nsuo no ni wa epiepie dem ho saa epiepie dem ho saa enti na de be yere se me hwe na me pe gina bia bi na me gina na ade me hwe se betimi aboa me a enti panyina dade no one saa oba na me bondi se o se efre na ya no oba ya nana ya oba pano no ya always me ko be saa mo bi bondi se ya kwan ya bi na ye we ha opa ji hweniye enti saa ya no na mete be bia omonwunu entoma sada na ye da enti me hu se panyina bi abegina machi sunsumu me na me nya hwe na mitrim ha ye mu adwuma enti adwuma na ye me hu se mitrim ye bie mu mako fo na mte ho na panyini no esiesie mitrim no me hu se wo ye bibi wo mitrim mu enti me na se no de na me hunu enti kwa de mu ya ne se ye okrom ho na emma bofo bi ahohum bi muso firi soro mo hyentade white na omo no emo pa agu pan saa pan no omo ko Nigeria na ye ni saa pan ni bi ba white is bi kasi bi white bi say omo de red blue sense na omo no amo na agu ni kasi mu na omo boss ayi bi te say platform na bi gina so saa na ifiri so na etiba form saa ye na se wo enti ye na se wo no na omo to etemo no se ya na omo to pete ye na se omo to pete ye na se omo to pete ye na se mo ya no a fita afin ma ti sense sadin abumu pa na omo de aye saa nyama no na kom do enzo mu ma eja enti panyini no ye saa nyama no de mu yan se papa kasie bi no ne saa ya no America no omo besi na twam o mimitiri so de mu yan se ya no agye no afiri panyini ne side ho aso sana ba fam ti ani a meti ya ne se papa ne se dai na de oye no wa ye hwie okay ti asema panyini ka kire me ne se me nsore ho de me sore wo se me mpega me nsa se de me to akoso ma anye are eno obo krom ho stop bi obo story din na me kra maintain da enti me ko me ko to panyini bi wo ho ena me busa panyini se panyini pa cho stop be ni free se eno se ahaya na me se sa na ye fra ha eno se na me so okay no se ade na me so da bi na me pedi bi na me wura fi ena ma me busa wo ena ho a me san tene ye enti me tene ye no na container ebi so a container no eni huhum agina mu no me makoma ko force sei na de odi animu na wo de sobred twa gate nsa ade ne bebia mu mapie no na gate mu so abie so mahu wo mu enti wo ye wo antimi antwa wona mu hu se wono ye o hye jarabia ne bi fita wona twa sa ne ma no obi container na esi wo na ne mo so sunsun no twa akoyi de open ana we de wono omo inside o omo twa bie omo se omo kire made o twa no abie no tie si abontene aba ba bia me gina no na me so me gina na me hwe wo mo sunsun bi wo ho sunsun na ze ni pada se ni ntrase kwa wo ni dwumadi bi wo yana adwuma bia wo de etam yana e ma reho se mu sa no a enti kam sa na bibisi kono nsa efse me hu ba bia me fa me hu beto me enti me hu se enipa a group wo se a na bia makwa akotena wo mo nchen na e beduru anwumre no nsia ne finance no so me ba be da na aye me aye hihie se me da me nkwa na me da nkwa na da me kwa na me da ya me se nyame de be bia de besi bia enti se me hunu sa ne ma ne nyina hwie na se me no obi nam krum ho na me ka kire se ma me bia hweye e bo obi timbam ho na bompa ye na bia ya ja ye ko enti okọ na me se me tena ho a na omatimi aka kire me se na wo ka se do ntoma nwunu na abanwunu ho ye ntoma na abanwunu edu mo pa mu aka ka kire se jumadi no mdu bedi ntoma ho kwan na mrebe na o ma ho kwan ana obema ho kwan je me sere ne se awurade na be madom ama ho kwan ana obema ho kwan me wo ma mo ho kwan se no se de omo de be bre me a e be ya de papa no e se me somu na me de ye adwuma e fi se nyankopon na abo sa atimi na begu wiase enya me na makobo sa atimi no je se onu mu nkubiem me no mu ni problem no be any problem je se onu mu o yon papa yes se me nya aduane enu na sei hwe ya na obi ba mo ha ho e bia magi bibia fun bi o ya me ntimi nye enu na sei me sora no pa me da ho a bibi so me mu se sore to pa no ba ko ore ye team na fa siwo kakrama me e kama kuma no e ho anopa no me start se me ko adwuma na me ja adwuma na ye na me poto bread no ba ko na me to million na me be ye team
e di si ho ma ne ball 12 na bomb pa ye say saa 12 no pa ho a ade kro mo say omo de ade na ye no mi ma kodi aduane omo be yi omo de wo sunsun mu na me kono ma aduane de ne da ho me fa ma aduane ne be di enti free 12 mu okọ no na me fa pan no bi na wan so na me kra me da so na me pan no kakra bi da ho enti ana pan no me di kan di me de no ma fa no ama wo mo se me de no to ho tim ko tofu blade na me beto ana honhom no ebi so pepa no man de bi omo ba obi wa se meto pan no abra wate enti me se me ka se to pan no brɛ me a na me de ya de ama wa se me na medi o se me na makoto akuno na me ka se to brɛ me a na me nim de me de e be frɛ no se de hu na nanom ne mpanimfo bi a obɔ mu din na be tete abakɔsɛm se bi omawu na se bi onom ka se wahu amoa tie da me kyɛ se motia no se de hu o mo no o mo na efre mo motia de a me motia me hu bi da me nim se de o mo sitie nka me hu bi da na nka me nim se de o mo sitie na enso so me ko ba wi no meka sere me se eye motia no na maso mu saa na aja ma bom paye na aja matena ho a tu motia da ntimi hu motia da se de o mo sitie ena obi an kyere me se bia sei odi an die eye nipadua no na hu ene hu o mo pa ene nan se kra uma bia ni ni free pa o ma me afrim be say 2 or 3 years was bisa be brusa me wa na ma me na piefie ho o piefie na akra keto he na chi sunsumu no da be gina me na ba akokwan no na me say ada ha ban ya me pese me tie ya na ode e bi krokrama ahonhom no bebre krokrama ahonhom bebre o be fie ho a o mu krokrama e krokra mo sa e bi twika mo se me kona se ka si ho na se me hu se ka no emuvu se a obi ahunu bi e bi twika e bi timi kyere me GS bom GS me meti ho se ka ne nsi ho se dua bi ne si ho a na se ba bi na eda ho a o mo de sa ayi na eda ho no e kyere me se do mu si bo GS ne se de si change GS ne nyina no o mo kyere me enti se obi ka si ho na me twam a me hu se ka no e him ko animu na ba kyiri na e ko animu enti me do na o mo hyehyem me twam ebi ka ja awusia okabia we nyina kyere se bi wo yonko a wo mo ba wo nkyɛn ana wo dɔ wo a wo no ka ɛyɛ ahintasɛm yi ebi na no yɛ kikan na me pa busa sɛ wo ba wo mo tim busa sɛ ana wo busa wo sɛ wo mo wrade no hwan na hwan na wo da no me da se opanyine de wo mo ba a wo yɛ no ya na in fact me musa wo sɛ wo mo wrade no hwan na sɛ wo ba na sɛ me bompa yi a dede bia wo be ne ho bia no wo mo jai saa dede no enti mara na mo na me da ho no a wo mo eye saa wo mo dede no na ebi so ka kyem se me mompaye me nso mompaye enti me bompaye no a me so na bompaye na kakra na bia baba maka bia la ba mienu nam de to enti wo ma fide nam de asoro nwuma hyem tim de asoro nwum hyem a ade a mo be ye no mo ka kyem se ma ha wo mo enti mo nye no mo jaya kopim la se anwum no be sie na mafama da matimani no na bia wo mo ye saa adwuma no de adwuma no mo yo o ne dede hunu sa agro mu di agro bi saa ye niam bas bi wa basa bi wo so papa na me de mehwa me mpɛ no na madam mani enti omutimi ka kyerɛ me sɛ ese me tu free efie hɔ na ade nti na so tu free hɔ na ani na ekuta me no ani ne yɛ ensamanfo ani ɛna me sɛ ne mu nkɔ asofofo no a wo mu hunu bibi ka kyerɛ amanfo no ana sɛ baabi am ne mu kɔ no mo ka kyerɛ sɛ sa spirit we na ha me na de ne omo de mo nkɔ na mo nkunkutu wo mo mfiri omo fi na me hunu bibi na sɛ me ne mo atra ho fie bebree babusuani bi anim na maame baako ofiri efi panyini bim na obesene atwam na ade bi dade ketewa bi ebetwam na bowura efie hɔ ebowura efie na betare me ho sei etare me ho na dade ne fa machi san fa me sei enti hɔ na maame ne pie hɔ opie no se ade pa masoma sɛ enko omu fie ade no wate afa fe maame ne gyina no se abrante baabi ade na kodo no fa na fa yɛ adwuma wate saa asɛm na maame ne kan yɛ wo se me mfa saa dade bi na beto me ho na fa me ho sei no me mfa nya adwuma eso okora busuma ko akodi awu emi senko de ade bi sum ade bi ko mo bi e wo fi ho se ya dom se ye de nti e be kan me ho no apia sa na me system aba apisi am ni o mu die me timba bi no mu site o be me nyina ben de ni e di apisi na sa de no e baaye enti e ba me ba sa na me nka me bia eti last minute asa ne ma me kan sa asem wie no me timi kwan no sa ja bibi be twa me mu se se kan pa ma me mu kasi se gain hwemi mu sese kan pa ade no de ma wo no ade no de ma me no sese ewudie ade na kyire no ena saa ne ma ne bae etwam ma mu san kasi so se kan na ne ma hu se asemiti dua bi a yatwa se de ye de sini woduro no mimi te kunyo saa na me hu se saa dua no bi na meti so
Eba sama ehwana saade ne atwa mu wie no na ade bi tufiri soro eba ya ne be san na beti abunkum ya sa adoma nkitinkitin mi no ba ko to na ba ko to machi enti to ne sen wo sa me saade ne wo so kankran me ah enti wan so no me di kan hia ma se man se oba se obelmo na masora homachi no mi no ne fa me se me ko ba bi a ye dan wo na makoye adwuma no won na me kan me se me hia wuti aye no e ka akwa ne pepepe wuti afuma na ne na ase e wo so kankranan no ofiri sa nsuo no a me bo ne din na ya na me se me ko ho no sa nsuo no ho ene ofiri ba ko ne ye fa ko afuo mu ko na sa aspect no efiri ba homachi no mi no ne fa eti me hu se panyin no atiasi kromu to tisi kromu no ne me hu se se otwem de menya ne hwe na mpemba bi na metra na mehwe de nyame beye me edi saa ne ma nyina se fifiri ho mentimi ehu enti niema na eba me dem nya ebi ba ja asa ayon roso a ya kyekyere tententen eba na begumi paase eba na begumi da me paase ayon roso pa ye disi dan bi o omu kari ni saa na eba fifom bebre na begumi paase enti me di kan hu de me ko fa baabro da asum na me ko hu se ya panua egu ho no na wonu so eba na ayon roso no na mentia se ade no mu de saa niema no eba efi ho saa eke se de edo no ese be pembe bitna se dan bi ne besio se bi esika bi no mu de bre me mbesi dan to mu ti ka chem se wo ye de sika bre wa na wo so wo pusika no no omma lutu number debi lutu number mo kan se o mu de bi ma me ntwa me mfa mu obi na nipa ne ntwa na nipa so no kore eye kakra bi me mpese me no mbenya manso bia se nipa no amfa ma kire no ndwuru hu se na o mu ba be da me ka bi se bi o be da me ka na ade kura me nim kura mo de ka beto me so na ye de na me kwa kope ka foforo san beto me so enti so mu mam lutu number me ensa o meto baako no baako mate so na baako ma san ade baako asan ka ho enti ya me ya me se o mo yam sa to aso treta o mo se ye se bluetooth ma o me ntwa bi fa mo bi mo ntwa no oni adi a wa bro bi e na okroma na nipa nyi bibi ni enti o ka kan o baka se o ja wasem bi amre me ntwa o betwa adi o baka jo se wa ntwa ye hwa de ye se eye ahom no o mu bumra no mu dimra na ofum mu nso a o mo mfa nche ya o ma twa so pen na ubu omo mra so ana se omo edede asotwe ne ma o se ubeti o masem me da se opanyini sa mra no a ya na me buo no o mo side no ad no kura nyame ne me mfa o ma de a o mo de ba me ho no se papa se bo ne me mfa nsie ya ade o maka chem se atumi na o mo de ama me no ade a empe se bia me de ensa bia no o de ne be kama no ya enti se me no mo nsakura no a ma menton sa bia mento ensan e papa mfansi fi ne se me bi bom pa ye ne se menum bi kura ande o mo mfa ho ne se menum nsa bi ne se o me ko num nsa bia 2 days 3 days pe bi ne se ja be bo so me na me nkon nsa me num nsa bia se da bia no se bi kafro o mo no obi a o mo anu sim da bia no pa wia ne me nya ne sa enti e ba sa no a no mo de aso twen no abo awuram enti o mo ba me so sa no a no mo di me nchen 2 weeks ansana o mo bokwa o mo akọ kono mo konso mo nko bebia o mo fie hwa no ma yira o mo hyehyɛ e wo pie free down se de we sin say o mo pie free down no maba o ma back e say o mo boa nipa ana se unti nkuto e no person mo boa ana so mo fa yonko me da se eja o mo kan se ade e adwuma na hunhun o mo de ba me so no nyina no o mo hwɛ se me makoma e betimi asomu na me de aye adwuma na me hunu ye nso me de bi ye bibi ma nipa sabio me de bi ye bi ema obi ya ama manfo ba ko mienu bi wo ha na watimi aba na yese me no ma ye de ese be ye ni masre enti me ye no memo akọ na me makosre ade no enti me sre efiri ahohom ho enya me amadwiri mu na me yese me de betena fie na ma be ye amanfo azan da bi so oba na mkase kọ na me ahohom no me sre wo mo na me sre na ekwan mo de me fa so no enti obi ho oba dade no a o ma misika kra me ye meka cho se kona me na ade akia ene obi wo so oba da no yese o ma misika meka cho se ma misika me nkoto wi enti edidem didem enti me dia ye bibi e wo krom ho amade onim de onim enti se me kana wonyini a me a me ya de sorry o me nkwa ho hia me enti me nkwa ho hia me na me ka kire no se woni a ene nipa 7 praduasa ebi wo ha ya kyekyere wo mo pa no bia me kohwe ne hunu se ya na ja asefem oh asefem enti se bi kyekyere nipa papa ye fro ye betwa wo se photo na ya twem o mo twem na mo do akohye baabi se kyekyere na be se wo na be se ku a ombe mai bi e wo ho mai na gu
mete ho na meda bia meda beso da bia na ma ne abo ndua meda beso da bia na ma ne abo ndua enti da kro pemete ho na mse ade me ya ma na che edi be se 3 months wo mensem enti me call papa no ho se me kaka kire no me ko agya wo hwia petehye glass ma eni kura na obenom na mse me na no sana wie na owie na mbopin na mse jampa che mba ho na wo se asembe na mse banyine e pa che yo ho bom pa yeye na de mahunu afa ho ne so wan hwe ya wo nche na obewu te me kan sa no na panyine hwe manim din sa afa atwanse wa ne nsa no no me yakra mtimi hu se eti na ni so aho a wo se agya me da se opa enne anope a waba ha wie waba ha ma yenko me maame na so enne dua ya ade a china me maba ho no osun da ne ye twene kwa asamado ye twene kwa asama na o maame pam ne se o ma ne mba enti wo ne ho ba no so onya akwante team no ene wo sore no de nkosua miensa egugu o maame na so so da o maame ase enti sisi am ne gina ho no se me pa me de me enko ase panyin enti me hwe no be nansa ma me koto follow water e maame na me kotinu no na me di aduru kakra bi ka ho na me posa na me hwe wo yere no go problem na me de bum so onhye no nwa ne 3 days e maame the 3 days ne so ye na brantie bi mi twam afa me hu 3 days na papa ne ye na sesa ne tebia na sesa afa ne wafra yituma na wokwa yi ase na me se awurade me da ase panyina tia keka no enti abrantie bi hom no se wate se me na me hwe panyina sumasi enti wo sere me an ya me so me mmoa ne bi na me se yo mmoa bia me mmoa bia nya kwan mu ho na ogina no wo ka kire me no na me be brefie na be fie na be ka ti panyina san akoye anima bi na yade bi san be show no mu na odi wu ye I say omo ba omo se yarwa ben omo timisa sunsum yare ana hunam dua no ana omo sa aya sunsum ka so wo sawo yade a ba bia wotimi wura okay ba bia wotimi wura wonsum se me omo twa obi dan se omo bie na obi sabio na onum ensa pa omo hwe no omo bie ne dan ho ma me hwe omo siesie enso no ho se enso no wenye so ayi basa enso so ayi basa na me to na me hwe enti omo ye sa ne ma na yiwe se pe na omo san katumu enti omo katumu wie no na andade na me ka no me hu se ase wote me so wo ceiling so na ono so me hu se bibia bo awura meyem enti bo awura meyem no na me nso sunsum no wa yi me nso no nyina abbo no po me kiri sei na me ka kire panyine se imagine fa ko sa na me hu se bibi asema ka kire me se wo ye ade omo ho a me nto me bo ase no na onim de wo ye enti na panyine ne bu fui ma ade ekura na ase obi a ogina baby oye operation room no wajai enade bi agu ho na matweken kan bi wo ho wo se me ya ade ama ade na wo pepere ho sa enti panyin ye sa no na me yekum na akiri ja to wo sore no so beba wo de niema da de keto bi wo to na fa me ho a de beto fa me tiri ho sa fa mu sa ya enti me nam ho no e ukrum ho no ja fe na efe se me nipa se bi ye kasa na bia bibia me hunu na me kana bia nipa na beji ho akinye no me mpene sa ti me hunu a ne majai ene nchichire ye mkase ya chichiri bi ni akana wuraduam ne ye se ni akana hyedan ye se ni akana memfom me hunu ne nyina so ye aja me kaka maka ti wa aja wo benyi wa hode ne wonya se me bom pa ye so na me sere wurade se won sane sane wo mo me kase wo mo nkonko ye ena sa ne man so me hunu se me di akira enkam ni pa bebrebe kura be ye ka wo mkrom ho efo mutimi twi ni panse so spirit no na brem no ababe hame it is anan e ho na ya mama adwene ko se ese mama ni da fo mo yesa nka da bia mesora ko bi fie akoko makonya asem o hye obi a okuta ni ese aha oye obi na wo besa ne ntie onu wo mugamu o sunsum me da se se obi ba me ho na se sa ade bi wo no ho a omutim ba ha me anajopa se nipa na obon ho ban ana omo on ho ban ana o ani bi ani akyekere na tumi ni ba wo nchen omo ba me nchen pa e be bowura me dem no me be hampa ma me a me hu se yes e bi wa ba bia me duru no me mpe enti eno sa omo ba me mpana omo hyase a omo tim kukurumpa no kosoro na me dampa no so me sore enti last day bi omo ye me sa ade ma no me sore betena fm enti betena fam se pe aja aba se mani ko san na da na me twena konya se yo na ba bia me tene ne mu apai ne de ma wura fam e de ma wura dan ko deep pa o me ko duru ho no me hu enchansin kukuo ene serbes e wo ho sa enchansin gugugu ho ho me priya fi na sa peja me force e peja mo de bete ansa kra wo nya kra o ti mi sore ma na biem oje e on sa kra nya kra ma na biem ba ko me da fom sa straight see eno sa paye na wuram se de atwa funamana na edi ma wuram e ho na abrantie bi mi ko hu na me ka se opesika na sika na open wo hwe ne yi endo ko toto ne ma bi se wo de brema ma ye ho mpa ba ma no
na me ka chen so nkoto kube ene enye nti oba ye na mada ti mi sister na be bom puma mu sa me te noise so be fra na me mfi ti mi sister be bom puma mu na me sori ye ti mi sori mba na me say papa asem afene maba abra bo base 8 so tori bia me dantem pa bo base 8 na me say ba bia me duriye pa de se nya nyame a nka man san ma bia mu enti adwuma na ewo ho na sa ade na ewo ho no omu tiri mu odene na so mu kana se wutia omu wasumdwo ya hwa de wo hye be yida ewo ye ukromu ana se okọ ba bia ko hu be yi amene du achi aka cho se adenti na otete omu o wasetene mu me da se ade a o magba ko hia se me kokoro bi so na ma kokko hu se dwuma omu die no na omo empe ne saa no omo ka cheme se menye ntam na mfiri konko ya ene ba ko trete me pa be se nwumre nu sia ne fa ewo mampontin kromo ho ya na mo sa man tam ba bi metin se wrap man ma say makoto wasin ka bu hu untimi nya be hwe sana me so me kan kire no untimi nya be hwe se wo free speed wo speed ne ba me hu speed na wo de ba no enti me na mo na wo ba no se wo pia free dwenu ba me hu wo pia free dan ho ba wo pia free suru ba me hu enti se me tane ne se wo ya wad se wo ba untimi fa nsan kame enti se ba yie se me ko se awia manante na me ko ma hia ba yie ene wan wuma bi ena me nante awia me ne ko hia na se na nim te bia no dane na me se hey what ho na bi yi me di free na di mu ena ha ye nyina papa mu ne ko ye enti ya no bi ka se ba yie di obi di 3 esi fom na wo nante na wo yese ya enuanum ya na ho no ya yese omutombo ase kakra nye ne kre enye ade bia sa se baye papa sunsum ansa bohunu sa ne ma no ebia ne watwa se maame ana se bepa ye wo bayi wo sunsum bi wo no mu enti so de ntiri benante a wo suma na se wo nipa na suma na wo ho no nko na bohunu se odi ne tiri no asifom na ne tiri dua na nkasa de esi so okọ ene mo bi wo me dan mu omu ye nipa bi nseso wo mu tiri no esinsan fom no mo na no hwehwe wi mu enti se mi ko hia na abontena ni tiri de me hia nse nipa no wo ba no a ne sunsum wa twena kire me se ne nipa ne tie no ontimi mfa ni tiri no enante emma no enya yi bia me de me dia me hu no enti se ba se o mo abofo no bi ba na sa hu mi ba no ka se o mu yi o mo na na firo no mo tiri na kosora asema me kan se empanifo bu be se mrankansu be si ni trase no na wodi asase ka kire no enti wono osi ni trase a na minim je wo tie fira asase ase ya ka kire no enti sana me de no etoto no enti se me eba se me te no nsi be free form a je se me time aso sei na me tie noise no a e free form no eba ya enti se obi nam ho awia uni pa no a o ko no wa wani no na bo nsi nipa we tun timi bi tirimu akra time na yebe ndase obi wo ha amane e na peso ono nante o sunsun mu a on friends no ma benso na bia be na omra me pa cho se obi pese one me nante na bia o ha obi eda no so no se eja se de okura sunsun bebrebe yi mo abe na betim dia boy a number ekura me number ya me ni WhatsApp phone betima ka se be ko WhatsApp ya me number is 0544 08 06 75 another 0544 08 06 75 and the account say 0546 97 45 na 11 yes aha and the jumadi ABC media ni kofia subonten say the wote ye no wi ase na okwa jumadi and e de e bro no na hye den so papa yi woto wono to kwa oni sunsum and e di agro na wo hawo amane bi na say wo asem bi no person here can so offer 0244 840108 ebejo so and also person no che usunsum nsemu ana say haban bi na person be sponsor yen so offer 0244 840108 ebejo so media ni ko Facebook to betima promise to ipebre aha na ejubedi NBC mechiao ama mu ene hwe adeshe Contemporary independent presidential candidate coming election 2024 no mesro se Ghana for en mabunu ne adehye nyina entemachi na oman Ghana no yentumi enje emfa ensi honom yejapade nyina na efri ensa